Nigeria for na gi Ghana man yana. Adeshimama yamamu nyina mo atena se Nyansapo Tv suni Nyansapo ye dwumadi ahodo a yedie no eno na da ye de esomo mamesa mo akwa babiem emra ye fidi kesi so mimi din dia sonaba Kofi Mensa Abrampa but o ka kire de oto nchen se ye de video foforo ba na se asonaba e kasa eti o metie nkomo ni bi ene nkomodie no ebi a wa wante ase sabi wuntumi nte ase se uye beka se wante ase a twabo onte ase biem kosi wiase awieye efiri se ye TV ya fene eda so ne se wonya badwemma ye Nyansapo yi ontime nsane etimpacho afidie no wabetena ho no hunu se wo betena ho ewo nyansam sabi anase asem a wo ba betie no wo betase ne yie pacho enye obi anu nsi bone ne yie mu ne yepe ene ye ne black power bedi nkomo komodi a ye bedie no se mo beka ya adwumadi ya de besom mo no ye bo mama ne nsi e ba bedi Nigeria fo nkomo ene no na eduru so na watwe ye di yanim ya na se memene de ebe ya ekoku ahudu obi kura ka omho abomu ombe ye oyekire ni nyina ne se enkrofuko bi wo oman yi mu a etitru ne santimantem omu hia omu biem omu mpa omu Ghana ha yete ha ne ba ye se owura bi aba osi oye Igbo fo hene king Ifri ho ifrim Igbo community no omu chief ka chief wanka chief me chese o ka ken ba ye bese bete wasantime me chese se wanka chief onde o ka ken no kan ne de ahisem na ba anti asantime me ken nyanduru ha nuru ha e wonkran da so wonkran emfro bas eni STC hokra nuru STC kra na afa Kumasi ticket because asantime mu ha de de Nigeria fo anu nyina ha no tama no tumfo ba ye guarantee wo no o de dom nyina ba ye wanfa konwa kese bi Nyansapo ye ko bi omo kra na asem yi ba ye o ma ba abonten abeka so omunim no Igbo hini ya wo ka se won na ye king of Igbo sesi ansem a ese bobaba no tie me kire nsem ni mu miensa na me bobo miensa so ne ne black power di mu nkomo de di kan eye krata tententen a Ghana Traditional Council e de ba abontene e be kan se omuni mo hini bia wo sa ni ngo prampram ho a wo so won na ye Igbo fo hini omu nhia no ba bia da omuni mu no enam so ma asante mabunu bi nso eso ai wo ye kire me se memene da di yanim se memene dan ayo akina kire memene da ya kina da 19th ya wo mo ye o ye kire kinkire nche pa eno so mu asam ye bedi ye de ka krata no ho na eno aye baako afedi etosum yenu eya mamre ni amane ahodo a Igbo fo mo ba ye ama mefa so na nkampese wo makwaka se asomasi na ye hene ana woni akro no wo wura na be ka se oye hene Nigeria kasem no eze e kire wo hene king eno amamre ni amane kwa so nanka wo se bibi ye fa ho eno tosum yenu afedi etwato eya abamu mpanimfo ne nananom ahemfo amokasa bi ewom ye wura se hwanwa so man hene the national president of National House of Chiefs ohene obia ntan wana obia ni nsan nanso wo ya ye kom ama ye kom dodo wadaruma enaka ho an mpre nanso na ya matena mafidie so aka se ye wura ye sere obra bonti beka bibi ye nte hwe abamu mpanimfo bi akwane owura yi akwa kwotwetwa mfonyini ededa ho ya bodwa fra mo makọ ye nuanom samtwerefo num bi akọ ama ya mo akonwa kora wo Igbo ho abusia asem na ni enyan nipa ba ko pe Honorable Hassan Ayariga onu kwa na aginamu se obeye na de ama amane ye de abakura titiro ne se kasamafo de ma Igbo hene no oni Igbo nsam twere ni bi akotena national television so e defend o masem se asem na ye mienu video ami menye bia hwe no mko anya sa no mkan o madane no eno na ma yewra Hassan Ayariga ne buafuo ya wono ayire so pampe na ade a o ye die abusia me se ye ntan obi na so ade a o ye ndie ye pe ene ye bewura bunu buzi atam ye beba na ya ba be kire mama hunu se asem na ye ka no sabi enye se anum na keka ye ebi asipan yo
Ohina kwa aba. We de mama wo anhya ase ahiti. Ba bi asam ne kɔ no nokure ni. Na hiti ato hɔ. Sa? Ti sɛ mi ye nyina de ate. Na hwehwɛ video ni bia na hiti ato hɔ. Hwɛ ensɛm na ene na nam ha no. Obi antan obi. Na di kan ka ho asɛm mo video ya so. Sɛ ya ware ye ho. Nti obi antan obi. Na mum kwan a opɛ so ofa so bɛyɛ kokoti obi kurom de. Yenye ne sa. Meti hɛ. Mintimi nkɔtena Nigeria enkɔfrɛ me ho sɛ me ya asantefo ken enkɔgye asase nsidan. Kofa konwa kakraka bi mfa mba na konwa no momfa mra manhia ibe twasa granti wo no mkrom hene ne ba obetena so why o ken ne ba oba betena so enti so so ye ken dia se na no ken ya ofri afia so ase ne gam krom ho swatini ba ye no o de invite ne ba ya ne agi ne tum o so nso mfa invite mra no won kire kurokuro a o de be so why won kire kurokuro a de be so yete ya nya atwom yese kurokotoi yankase krokosen so me de photo kura na mampanyimfo no mo twitwa ne de nkan hye dan ha adwen se wonu obi atwa photo by me pe video bi a wo hini president bi betima ma ne se oye king se minya sa video no bi dia ene wo hwe anche medam se me tin president bi ano me tin president bi ano se oye king e wo Ghana ha dia ene entwa yi so na me mentini ma bia senti na mo dia ba di mebusa se edi enti na enkran de president ba na yasesa wo hene e wo nkran government appointee wo hene government and appointee no edi enti no se basa se no ye Ghana nche Accra ye the capital of Ghana nti wo hene ni ho wo hene wo ho enti enti wo hene no mo gisa aban na appointee no wa mamre nku no obi ane na mamre de metumi aka ne say Ghana is the Accra is the capital city and the capital town of Ghana. Iti de betumi aka ne say aban mu niema ahodo obeye ne ade nyina no eyenkran no ye no say on point so nya ne hene ene on point ada me na menti ase na me busa o enti na me cho say the capital of Ghana eyenkran ti bibie wom bia sanka yekrofoforo so anka prime minister on na beye ntotoye ene niema ahodo ena asante na ntimi ma na enti ama akọ no Asante is an empire, a nation woman, a deno. I will be in Asante so. And think for man. I be obeying Asante so. You know, I'm saying, for Musi, they are normally dynamite rent from that. Nuntia. If we say, oh, my hine or Yanson. My hine, capital, you know, cannot a capital. Think of some mine in a crown, a bro, do you know? Omo Yanson. And so, Santam, we had a bro. Yati. Na am say Ayariga ye dey. Ye beba Ayariga ho. Na sesi ya no. Aba betodwa se Ghana Traditional Council. Omo so owura yi a wo boni din eze no tiase. E kire king. Eze Chukwudi Jude ne din no no. Etu ko Nigeria mamu eze no kire king. Ena yenso kade ye gina tum anade ye nim. Wiase nyina so won ahene wo tosom yensa. Aye yewura sante hene enke yenim kin bia wo man yi mu akonkran wo de yenkan ko ne yewura sante hene wona Ghana Traditional Council so mu nim no ho enso asem nkran na asi o for na so mu nim no Ghana Traditional Council na je sen omo se wato asase 50 acres no nyina mboa omo nim se wato asase bi owura nso se mini video amehwe ye de ama asem no black enka mibu ya fu kakra wo ho ye se ni video amehwe ye o se 1,000 cedis and what on plot to be 1,000 cedis 10 million. How many years in? Oh, he near no wo wu ye. Or to assassin how many years? I am just so he no wo wu ye na che. Gaman che kra mu kesi kra ba ya ansa kra na wo ba betina su kra no. One plot 100 by 100. One plot 100 by 100. 1,000 cedis. Na gine yeduma. Akoya o kan sa na gine yeduma. What to 250. And a man 50 acres. And I'm just not going to yeduma. Then I could cry. It's all to me to us as if you are 10 million, 100 by 100. That's what we're crying for. Where crying for? Then when you ask it, the location way. Black. When you ask it. So, one cast what they buy a fool for hands, what they buy a fool. Nyanka bi ma ho wo de be community e wo Ghana ha na wadi so na Ghana for om na Nigeria for om na je Ghana ma ya na
o se ahokro o chichiri wi a na za wo firi Kumasi antimeto asase wo ah na say Nigeria o mukuta 32 estate enti he fine estate be no this ken now aba sra Ghana for Igbo state be no otiso Igbo state hono ye na na se ne Igbo se obeya ken na de na wo ye ken wo kurom dada e na wo ken na bia ma obetena ha obi nsi kwan enti yenko na chi enko hu 32 estate na ekura wo mu no ba bia wo ye ken no no nti no waba Ghana so obeto an ken so no otimi kire ya any problem se na wo ye ken ne dada this was first was nigga kurom ebusuafo e ba so okọ enti so also aba akọ one ya mana sase o da bi anam say ya mana sase nam te say 50 acres aha no ye wo ken dada so to abesra ya nko obesra wi a obetimi akọ kwa onko ye nie o say ohene a no ote so no no ye ne yonko no ye nadamfo owu ni ti na o kasa ti nadamfo no we nadamfo na wu enti obi owu no me don na kasa enti na say ye hunu de oba be kan sem no mu nokore esa se me say mo nyina dwe se funu di fo enti no funu di kro me ka je se funu di fo e funu bi o nyane no new king new law se ohene no we na de ma wa ohene abasisi a so ohene wo ho e gama nche wo ho and ohia no yiso ko fa de wawu ni de ba ansa no to obetimi di funu na bade a onfa ni funu ni mra ni mfara sa asema no ti sa asem na ye mienu o mi video a me hwe na me se me te ye no Ghana fo nye ma ya dwene mefiri so o because asem we ya dwen wo so se ubema wo ho bebo ho nsamrane bebo asafo hene fine wo ye kena obi nsi ukwan se wo Nigeria wo mra ne ye Ghana ye no kura Ghana ye nto hene o ye nto ken because ken na nye kasa ye de ye se wo se tu enyame kese maye etu ka nyame kese dia enana aha ana ye kasa nte hene won ka wo hene dia nti mu na mo ya aborofo sem na mo de mo ka mo kena ye ni ken waga onu mi se ken kura se ogogo kena e wo ye fence ya gogo a toys bi o mo hye chen na eba ye form so ti ase enti ye besra Igbo ken se obeye ne ken no besra ya eye obeye bia ye en ka che to aso onkoma ye because Nigeria wale ye ho ye mpese no mbenya problem ye mpese no mbenya wantwi bia because Kwame Nkrumah tam omo pamo ye omo hwe me ye Japade wo kurom ho omo pamo ye ene yeso ye pamo wo mo ena agege yenko 83 omo pamo ye ti say yeso ye be pamo wo mra tutu okay oh nam say 21 aha because 1960 ena na ye buzi a ena na wo ho ena mekoba say ye free bibi free movement for immigrants omo tu etu akotenafo no anaso omo bakuru mu no oba aban mu no nhyehyɛ ya hodo ho e wo se wo fa so wo be fill documents bi ni ade ama onye kuruba na yaje watum eno na ne nansem mu no mpese China fo no omo ba no eya o man tia se afa ye kohunu se ebi mu wo Ghana card no yes eti wo ba wo ye kind of partial citizen unshada nya inheritance unfree kuroni mu ankasa ba wo nkura ne ha wo mte se ne ye Ghana fo ankasa yen ha wo because yeso yenkura fo mu krom obi nsa hye wonu ma yen pa na pa sa de UK enye wontum se wo free ho ho ne yetwa wa furuma na emo obetimi ama papers se an obetimi akwa aba ne wen sa na na buzi apese wo ye o ma anye ene nam so a okatom se munye de a muntimi mesesa Ghana mra 1960 ene opam wo mo eti agege tamba ye fanwo ye koto we oyo ne sa de ba ye na Ghana fo so coin se no na de sa din Ghana must go no e ba ye se se mbagi adwuma ye de a ene ye mo nso mo nko eti hon na be ye 2-1 cause Nkrumah time omo koi ena buzi ya time te hon na be ye 2-0 ena ombete omoka enti se no de omo sa beko ombesa akọ se ye mra na wo kro mutumi ni so de a ombeko omo kwa Ghana fo no ma ware woro mo fo mo nko onum say ohene ye omo kan ye se na yire ye Ghana ni na yire ye Ghana ni ana se na yire ye Ghana oba afoforo no to calculator o na calculator no percent ko register no abem ena omo ka chen se onye citizen nti wontimi na so ye fast gemia Ghana fo ebi e da dan se ne sanitary ware Ghana ni ba no ko ware Ghana ni ba to nya no te no to register the company no to register company no wie no say calculator na ko form dia o de say company no gina so the tons papers ti akwan de jawo no se Ghana ye kwan ne nye pass ni se e ba ni eto so
na me de ha me ne se krokoto yi yanka se krokosen wotena ho dada na obi ani uni asem na mmom nne no kofa konwa kakraka de besi wo se wo ye ken e wo Ghana ha emra eti amra enye se obi tan Nigeria ni bia ba de no nim akone ko busa ti na wo mpanyimfo ho wonti bibia ase a me obi a menti bibia ase me busa enti na tem bia ase me ye me ko TV program ni na se me ya e na so fo no ntim ase no because me makom for 21 years enti de wa akom bia me nim enti se wonti bibia ase wa akom mu abusa me na mmom so wa ya asofu dwuma na me nti bibia ase wa asofu dwuma na me ko busa de wo se bonsam na wiam na bonsam me ye bonsam ne ho nkro ne ba enye nyansa because Nigeria for wa hai eboa yen nyina no ye to ma de ebi ba ha ba ye adwuma ye nyina ya wale ye ho omo na de ba ye on ashawofuo yi a na nse ya ma rape so ati omo ana ye boa ye omadawroma enda won bebere na da omo metima ka sa Asante region kura wo chem 100 a wo yi 70 70 timi ko bo adwuma wo ho 30 na na aware tete omo yere mo ho so ho omo boa ye enti na ma rape no eswati ena wo de puwa so e ba yi nti ama rape no eswati aha enti no Nigeria for no de ye no mu ni asem na mmom de panyin na o mehwe Nigeria ni bi emu Igbo interview o Nyansa se ye nko obi kuro mu nkoye sa nko obi kuro mu a se be Ghana for ntimi nko Nigeria enko je asase kakraka se ye chekere Asante ye si ye hene ye be ye bibia da bi etiamra ukọ abrochimemu a omo Asantefo no bebere sisi Santehina na mu ho a omo ye wo hene untimi mfuro nkwatana pakan mu ho enkan bebisa wo se wo ba Asantememu ha ye wo Sarki Zongo ene ye wo kokwa hodo obi a wo mo na no e wo ho mi hunu obi anso aba ahimfi a brani bi di nanim ana ya so kine yesi ni so untimi nya sa enti nka wo ko nkran ho no onim se nkranfo hene wo ho eti ese nko aw on se meblemu aban no meblemu Ghana aban efiri se oba ha dada ne nyina aban o maban nyina no ahwe ne din on se ntina mebusa se edi enti na nkran de o se ase nkran no makoye ne se uko galamse ase a se buba bi beto ba bi a efiri twam mami ntwa bi obi atimi ko bubuo ne bi no de ko nti e ba sa amana ne ye maintain ne ku wo mo sa amana ne me na mko chiri ko pa mamana de a me bo mamana ne ho ba se enkume ba ye obi bi efiri twam mami ntwa bi gatofo ena ye se adwuma no okwa na wakotwa nti we kwa na wakotwa obi anya ho adwuma se wo bobo choppers obi maintain asase ne se ba ya embu o my galamse site my galamse adwuma bebere o site nti minimum adwuma de ete ha nti se obo sa amana ne ye hu a no mo de excavator ye dey abepa so ye hu o se ko mo stop no o mi kotwa kakra bo se kotwa ye na kim ena ba bi amana ne hu pa ho na sika beda ho ti se sika da ho na wa nya pillar amana se obo boni se sika na amana ne bebu aku ha ba sa obeda na ekura odi pa no denti ne nsu afa so ti e be se na me se akra na ye ko atwa ba mi ntwa binti no o wa hene bi ani ha o aban ba ne asese wo hene aban ba ne asese wo hene nti ye hene ni wo hene bi a enkrata cover no kire se wono mom na ye hene a bibi koso na ye ahense mo betima gira ho aka Santemem kwebeka se ya ginatu ya gasete no ebi ni nkran so onu se nkran ni Asante ayonkofa ne beto ye ntem no almost 80 years Santehene ba ye no asa be siesie one gama nchentem o sa man allocation fund se futu on fan koto na school no wonhwe no wonye so enti no ye wonne ma bebre bi wo ho a ahensam no nkranfo no mo nhye da nim ena nkran ne ye nhye da nto asase se de kumase ye to asase no langard fo obi kotena wona ne ho odin no fight afa so tumi kwanka asase se ha nyina ye media ohini bitumi bo obi pa ana amanyoni bitumi bo obi pa nanka yete an fi sa about 4 followers ena nka friend say John eton ya nka da to ti ahe friend say nka ye be man kwa mo obi asan man obi asan man so we have to followers otimi san ma yetumi ye document man ye nkrata man no se ne dia because e twaba mi ntwa bi so nti ye besra aban no se ahemfosem no ontimi nkontru a ye besra ne se ontimi nyi ohene ba ko pe na ahemfo 7 na ho nyina onyim ba ko beda o mu nyina no ti se de Asantehene ye was antifo bebre akonyo bebre wa Asantehene da no no ti Asantehene so mu da nyi sa ahene ni bi beda no a
obetumi akontrol ahemfo no mo ho ni nyina because ani ma we nkensi because me no government appointee na me na me kokun we nkan we kotumi na me yende o aban bebe we first 4 years time de meko sisi e o 8 years meko sisi e enti ono ya ade a wonfa ho so enti e bestre Igbo ken na waba ne se waba wagina to so wabetena wona ebo no mo na so Igbo ken so Igbo ken na aha ye ni Igbo city wo awa ha Igbo community ye ni Igbo community bi awa ha enti e bestre no se oye ken no bestre ayen a wa che dodo na chi sei to onko no nko siesie na chi so oba no abɛware a ye oba no nyina bɛka ho ne ahyira so ama no because oba no aye ne ho ade ede ne maka ne mum nkora ne bɛgye ade bia na konwa wo oba ne fi sa nkora ne betime di akonwa no te nkora ne o mesere mo fa ma mehwe mo ne mum wo kɔno ma ne wure nkofi so oba ma ne mekakra akra so na betime bi support me wo fa asefo ya kasma wo sere so ye di bilisam ne ye kan o because ye timi sa fa nkora ne nkyere nkora ne hia ye kwa so nkora ne nya ne dia so ye timi fa nkora ne nkyere no ne mum ye mpam no obegya akaka bensem na wo ye na ene ne betena se bɔkɔ ne mum sa na konwa ne de on fa mena manhia ne kasamafo PRO wo kasamafo nyina na ko ese na waboa ne ho na waba o ode na tena nkonwa nyina bai mo firi hin ode wo mu firi wo na bai opeso o kire se enye nne ene wo mu ba Ghana o o ba sa de no wo mu ba ya che ohene na no ni bibi megura fini di anu ote so no na ye na damfo na asase ne ko ode che no me ba ye mfa asase ne nto nchen wode ahenni esem na aba asase sem de elu ebeka ya gaseti na eno na ye bisai ti ye gaseti no de a odi ne hene no we eno na ye bisai akra no magaseti no ana kumase ana adoma aha de so ntimi ma ehefo na gaseti na odi hene because Ghana traditional council so mu ni mu omu so mu ni mu no debe ani en ko sane ni omu ko sane ni ma ne mfai omu ni mu no na waba de aseda ye hia wa yeso ni ba ye se na no ba bi wa ma bi ahemfo wa Ghana bai National House of Chiefs okay wo de sese no de be ye ne se e de asomdwe be ba ne se National House of Chiefs no mo enkran no omo ye se omo doso mesre wo mo se so mo hwe afidi ya oje ahoho na da o ma no mesre oje ahoho mo ka organize wo organize bibi na on to ne nsamfra ahemfo ni nyina dwumadi nya mefa ho ka na ye nhwe se ansu a ebenom aduane ebedie kasi ka mo be mefa ho ka wo mo ncheke se 10 billion kra na betimi aya omo mamane na me fa nto o account na omo nto o nsamfra ahemfo mu ni mu ne ye nhwe se obabi wa mabidi a wa mabia obabia e na magimi sika se obabidi a na te magasete no na emum se wa mabidi a me diska na che na emum no wa fa ne bag one ne na yere ne ko no agya nkora ne ha because we are kin dia na say ahemfo yi bibi o so okukum so ti ase na PRO na me ka o ti ase PRO no so am say ne kasa mafo na o ti full meaning na public relation officer abonten relation kitahudie and officer no na hweso nti wo ye kasa mafo a wo pie kwa abonten wo kasa ma ohene no ti say de o mo ton koku aduru no o mba TV so be kasa mo on say so bi ye heba yi a o wo bi o kasa ma no on say ye be sere oman no obi antan oman no ba ma ye nton ye ni munyam emfa nkwaji sika ye ni Nigeria ho na wonim de ye wo bibia ye ba asase mu ni ajapade Nyankopon de ache ya ye wo bibia se Boko Haram ne de eno no se Takeshiman eno mo doso so ti se oman no mu sanso mo so a kenye problem bia ya dodo ya wale ye ho Ghana fo wale Nigeria fo wale Ghana fo enka bre ho ase ne tena ba bi se hoho na akoye ho se wo ye kromani dia hoho nto abantin punumo woni ba bi a gate da se wo hini ya wo so wo de asase ma wawu nto wo ho nkrata ni di obedi dance ye wa asem na wo ka no di obe ono ankasa wote hin wo da so wonkran wonko yo oda so wonkran ma ni PRO yi ni nsam twere ni ba ko akotena fidi kase so sese radio station TV station bi so wonkran Metro TV eno mo so ma o mo kwan mo mbekasa mo mbeka amfrani ma asem e kire o man Ghana wo mugu so di nkomo no wo so no ena Hassan Ayariga efre ba TV ni so ena so wo asem ka ensem wo muka nyina nye nokore eye ntro na
ante sa say e won kran ho ene metimi agina so aka kire say ye papa Ayariga oye nyansani won kran pa bom asema matuche matuche metumi so aka say onu kwa ne amanyoni a woto ne ho asi ho se wono omo de face Metro TV wa ko kire nsem a abayi a mede bia beto ani Igbo nyina a waba o so ye Igbo owie ya na Igbo no PR na America no one ne nsem kironi enso akotena o se de Hassan Ayariga be kan ye bia wo boa. But according to sources, no trouble. As a Ghana ni, who are dear betia Ghana mra, all cano. Igbo ni na omunim Ghana mra, omunim diem or mining society, or munu betcha said the Ayariga kind of bois, no man cat away. On also be say Ayariga so on some fan document, just as small canyon of crema. Debut. And yet, Ayariga the beba. And ye mana it's ya mra. I way ye Ghana mra ni muno. Omo si Ayariga nko famra. Nti amanyofo no so mo wa ban mu no. Asem no mate no monte. Omate, omunim. Nti omumra me hya se ma lawyers me kan Ghana mra nkire wo man. So open document. Ono nsem twire ni no. Epe document. Kachira Ayariga said the oye no hweyi. Na ni se oye sa. The oye no hweyi ni se oye sa firi se be ma no kura na yere ye Ghana ni. Nti onye de ope. Na yiri Ghana ni hwane ma na konwa ana na yiri ni fia konwa no matoma mana na also we was some tunda me busa no questions so what ase o ya de etia Ghana mra obi a oye Ghana ni a onim mra a o president mpo e kire se emra kwan na monam so nya ne kwan no because ye de a kire Ghana mra no enti wo mo no a wo nya Ghana fo no e timi kire mu se de ye papa Ayariga ka no e ye toro ho no kura na wo se nkrofo we etumi twon maso wo because oman ne mra no untimi emetie oman ne mra emeka nkere nse oboa because oman ne mra no oka ho bi ne yahye ena ye ne mra wo no de bo ne bra ena wu kuro mo ne mra wo ho enti untimi ka se Ghana mra yahye ne Nigeria ne ye Ghana fo ebebu so ne mo mra ye yahye ne ha no se mbebu so dia na so mo se Ayariga boa e parliament ena wo se Ghana lawyers omo ba bonte be pass ye law ne ma wo no muhunu no muhunu ti so muhunu na se do mo ye na etia ye mra de a ne ye pam wo mo ko because ntimi no mo ntra Hassan Ayariga kire se omo nipa no omo invite no se nka ye invite wa ohene nka ye nchew nanso the moment a national security bebam uko 24 hours eto ana wutwa e wo police station a ye detain you wadam omo se nya no kure dabi chema untimi kura dam so omo se nya no kure omo invite no keke eno okoye ana Ayariga challenge ne se enya invite no nko a why na se ye invite wa national security bechew detain you omo se nya no kure eno na ma obeka kira Ayariga se so nsem o ka ne no kure document o de back way ye be sere Ghana for mpanyimfo so hwe man no videos ni pictures bia o show na bonten a ono mampanyi etena se na watwa video era be busa se o mampanyi o video na one mahama etena se wo mahama office na Ghana flag si wo no o mampanyi ni ya aware se kamla koso mo nkomo no mu di na oni asi edu nkati atena ba bia na o matwa video picture ya na o mo ya aware na because obi a wo waba o manim enti ye koso ye de kofo ayani mampanyi kofo mu kotwitwa picture o mama ye kwan ana na nipa do se kwere tibi ko parliament tena se kotwitwa pictures ye te Ghana ha na South Africa fo bi betena freedom of justice ase ebe kisi ye ni enim se akufo adum po na beji tunumu atum se mahama mom na eji atum man te se amban mu mpanyimfo be complain sa nkrofo no kro mu free South Africa be di sa na se eche ku mu bu mu kumfo o se ku mu freedom of justice ase ho a ade na o se o man ya ton ana na se asem bia o man panyin ko mahama be kan se musa man ndi si babie mu amote e be ka so bia mfa na bag Ghana ya ton no e ya ba mu o nyina no na fom keke ade na ekoso e ade pa na ekoso Ghana na ajija nanso de Hassan Ayariga ye no hene ene ne kwa so ano no ende man ne de ne kwa so ano oni omo de face so pa ne kwa so ano no se Ghana fo mpanyimfo ni bi ewura fi ye mra de a Ayariga e kai wo mo nipa we me hye ne boss o so otimi ye president amen o so otimi be ye president ena yenua mahama o mampanyi mahama ni nua be ma no friend say
Ibrahim also no so timi president because you wan krofo bi o ma to mo ho asi won say Ghana ye mfa won do mbeka kire mo papa obonu mbegina mama Ghana so na I said me gina mama Asante papa odi we si bia de ewura ba bia me fe me dia no so omo so akire say omo dia na Ghana omo ka timpanyimfo ye bebrebe omo parliament parliament na anu ya de omo kokon ho na anu ya omo koto abai hwe cars ye ne nneema etutu ko ho ablakuma ho kekewo one vote MP peke ba ko pa ye penalty hwe nneema ko so ho na obi a ode dom so omo bebo yen so omo bekun yen so omo be ye den ye tie krom na mmra ntimi no omo nni ohina anu say na minim say Igbo for wi nipa wo da be Igbo for wi nipa omo wi nipa ye titi yo titi no no mo kan sa na ni bia ba on say first kra na esi etwetire na de sie nipa na ye twetire bi se na omo wi nipa kra na omo ma be do mo hwe ama mabunu ni bisuru se wo mo beje bu mu aba enam so ma anam so ama Asante Volunteer Security Association Avosa wo mo se obade ya adom ochena wo mo ye oye kire e wa Asante memu Nigeria fo e wa ha stores ahodo o maji o mo de ye adwuma fulani fo e wa ha wo mo na ntwe ewewi amamfo mfudie ene Nigeria fo ahya wo fo o maba ha nyina obi ankonikurum omuka omudika fi se ye nyina ye Ghana fo na media committee match re obobotaye pa omode pam Nigeria fo yi enye Igbo ken nko a onim se issue ni ba ye no e se Ghana embassy e wo Nigeria ye maame ba ko wo ho nkrofo ni pa bone fo bi akwakoku enti saade o ye asi we hai se bia waye obi bone bi na obi akuku no ana se na mfumso obi ana se de ekoso wo Igbo ken akofa abai hu nipa akunu a akofa wo how de abeto Nigeria ne Ghana ntem ti se matima ku nipa wo ho de a yesu ebekum de bi na mum Ghana fo a nkyere ne sa mo se monko na mum patapa pieto ye de mra na woro se mo se monti ase a so fine Nigeria fo ye no mu ni asem me na mfo bebre Nigeria fo mu ni hu ni asem o mu hu ni asem bai mesere Nigeria fo se Igbo ken we de o how bebre wo mu a o mu nyina nsori ntia no emani huru sa ade o ye no enye na se obejai de o ye na se akonwa no de bekọ ne kuro mu hene akọkọma na o de akọma no ana se o de ba besi manhia na se ne kuro mu hene ba wa betena so a obi ani ni asem na mmom so be ye ne ho akesesem me ne president atwa picture me ne wo hene we atwa picture madam fo no wo hene we die wadam fo no obi a na nkyere se fanba a okosuku kwanyem no fa se wadam fo no ye mra ne nkyere ye sa ye chi obi a ne nkyere se montwa aduane mfa ye chi mfa mehye ye num ye pesere ofiri se de Asante mabunu yi be yi ofua so mefua so empanyimfo se ukoto se obi abodwo se hia no wasansuo asu die ho ne wonkre betima ba Asante region on se ade bia afiri nkran a Asante region eba ade bia beba bia na anu ya Swastini hini eba yi so ofiri nkran na oba Kumase ndi se Igbo kina afiri nkran a oba Kumase na mum yedi ka sansuo asi abodwo se ho na nkwankwhye yedi ye wuro se etu ne ebo ne ho ban oye Santini mapa a oye Sante de hye a odi Sante akonwa a ya ginatum ya gaseti no so tiase nti se wose woye kena Ghana ye mra na kire gaseti ni nyina ye nkofa ne mra na ye nhwe se ya gaseti nana fe asem wei a abai metwema dwena se ye nua no makonfo no binum so uti Asante mem uni Asante lances ya wode kom na emom akwaje aban lances ena wode kom a mesrew unya asem na ko Asante hin animu a waso be ye hye ye wo krata Asante hin de ma se wote na sa so waje watum se wo ye konfo saa me na me ka kire wo obi me tumi nua no mfo se aban lances na o maje no eye wo sandboard wo wasie on se usi sandboard wo sisi aban asase so nti wo sisi aban asase so dia o se otua tax e ma aban nti se wasi sandboard wo ye konfo no wasi sandboard na otua tax ma aban a enye lances mesre enye na konfo no enye lances me si sandboard mi tua tax e ma traditional council afi bia mi tua 50 cedis
enuro na me kɔ forest kɔ fa no bitua ho to enti e de license biem e na aban ne pɛ so wɔgye me so obi yɛ Ghana ni na wɔgye driving license ya Ghana asar kan Ghana ba bia utimi de license ne kɔ na mmom so opɛ sɛ wo de kɔ kuro foforo so dia so wɔgye international license makom no memfa nkɔ Wagadugu memfa nkɔ ba bia na makɔ international license ɛna yɛnkɔm ma aban yɛkɔm ma wɔ hene enti we konfo na so kuta aban mu license ya ɛyɛ wo sandboard wo wasie ɛne yɛma otumi sɛ otumi wo sandboard ne si hɔ ɛne yɛma wo certificate a afi bia no bɛkɔ renew wo sandboard we si hɔ timesere me nuanama konfo obi ankɔ gye otumfo license ni bia ɛkyerɛ sɛ otumfo agye watum ma nhwɛ yie na otumfo so bɛkan na konfo wa Asante region a wa nhwɛ 50 kura bia na wa anya ɛso akonfo e wa Asante region yɛboro bɛ 300 so ebi na Igbo fuoi eye me Sante hini gimi tumi se me ye konfo na wuku a wate anyima ntumi se me nye konfo a me mfa ho ko nye kuo na be ma me lances Sante hini na tumi hwe me se me wo master ye tete makom enti o ma me tumi krata metumi de atena Sante mem a otumfo stamp preciso na wie adwuma ena me wu ne Sante hini betumi asie me because me ye ne de hye me kom ma no na mom nkotena ho na nkowu na nkwaje aban lances na eduru wa e bia na Ayariga na aba wonsie wo ko so onimu na mom Sante hini ne betuma fra Ayariga se me nananum bia firim te me srewfo onimu nyam beta machi na nyefe mesre ni na makonfo no se de Igbo ken wanya aban tumi krata amfantena Sante memu a ye tumi wanya otumfo lances amfa nkomo a wobekwa akotena nkran ana this is assembly ho wa komo ho unkoma Sante mem kom this is assembly because ho na akwaje o lances ye be sere wo ade bi ba ye twa bi ne de ayesua de ne mini aban lances bi amade kom because parliament wo kura men ko ho menye susu collector men ton hwe na nsen nkrofo bi ba me fie se obose aban so me register me fie enko na me se enko he wo se wo mo register masalachi mobile money ene o mo tonton ade o kwa ho na me se akwa nyame ntua wo ka wa hwe kura abosun be kun ansa na waduru fie me ton de en wo ba me fie a me ton de en me akokọ kura na me de be ya be ma bosun mara duane no makokọ ho na akoto ndidie na me ton wo fie ha na me ntokua to no so ye aban na gi me tax asase na mesi dan na mesi na aban na gi me tax na wo say wiya za be ka kire me say wo ba register me makom no for mobile money na ade nti din be no be register akwa na to say no kure pa na maka na nti wo register me nuanu bi wo say pin na me so wo kwaso ya so ye woni ma bi wo ho a se unnim abusa ne ye nkyerɛ wo untimi nsɔre ma me fie me ka nkyerɛ me say me ye confront to be register me de adwuma na obi ma me for dey aban na si ba bi a confront tete national secretary dey also we ka ho parliament we dey na oda be na aban na bibia wa frɛ ye na anu ye Ghana omo say covid e ba ye a wo frɛ nkramofo e frɛ asofofo ye ka ho na ya ni wo bra me so me kɔ ne nkyɛn aye dey e de ade na aban na ye a wa frɛ me aban na be gye me toɔ e de ye toɔ bai tete no eniema na wo sa ahemfo na agi nyina no e na aban wo gye e say akom no so wo say be gye firi ahemfo nsɛm ana adan media me fie ha de yenye okay black sevi anwea so hene oje ahoho ya oje bi no kure ni me free sen kasa bi nka wa be kasa me nua me da ase maka ho asɛm kura da unua ba ne ba ye no be ka ho asɛm se be sere ne se odo na ye president ahemfo na Ghana nya na ye president na ebienta me fa blame ni ma ne bibiri ni se ebia na ne ho kura dodo no ana se bia na watu kwan kakra ana se enye obia na ko abefu ntintan fidie ni so ebi kura wo hu ewura Sante hene abefu ntintan fidie so nkɔ pɛhwe unim se be ma wo ye adwuma bia no oni tam efo ba tie besere nua no mba na se so ko hu so obi mpra frɛ na no pa awia nwumre na wo de kɔtwe kura wonya sa be ma no wonya adwuma oba ne mom na hwɛ no ti 24/7 telephone time so na hani na sweet na twukuku na den be ma bia wo kɔpɛ bibia ma na yere ne ma bia no o a wo ye business bia o ntimi no bank asa for 30 minutes mpo ensi da tie besere nua no na anua ba na se wo mo ya ma nkrofo bi o mo nya adwuma
a omotete ho no mo ase be bosia ne dankoko ano de a omo han nkrofo ka e de dada enuanom ma no se wukunu entimi emma attention a mesrew wo dwene nkola no no da ache ho wo ye adwuma de abehwew na emom de 24/7 30 minutes ometimi oba gina fo so fra na pakop ma nwumere bia be makro onya adwuma enti ye papa e bia how na da no so no so ti be sere no se ontwene ni mehwe na asema etima to Ghana ache onze mlebi Igbo nsem ba ye papa do ma hene time a owie na fashion Kofi Ado man nsem ne ba ye no na manfo ma ne pressure say omra bonten mo fidie so na meka say e bia ye papa ohene bi obeya fashion be wie bia ne ho dodo no bre no we de obebere emra asem no obeka sai die be sere ye papa sie so oba cha adwaye no o ma ya na o siesie no ho ye papa e bia wo to ne bo ase on say ensem bi wo ho a o me gu TikTok e keto e bi won hwe be gu ho ani ma se enna ajankuto e ko fa TikTok de ni bia e ponche no aha eno a so na kum chacha ko fa TikTok wanya full video a eno so me ponche no nti ye papa no ye mpese be ponche no onto ne bo ase e bi kura me ka se wati committee a omo so wurewurem o ma hwe no nti yensusuma ne pressure na mum sa afi beto so no o meka e dia ene na ebu apayo ene ye nyina ye tumi a nananom ne Nyankopon ne ahye ne nsa wo man Ghana mu no o de ho nkyerɛnkyerɛ e ba be ma yen ti ye nuanom na ye kikikiki ni nyina ye benya abotre se yenye ne kwan so demonstration na nyame bo a kine be kɔ so no metu omu nuanom afo se omukɔ se Nigeria ni bi store omukɔ tumu a mesrɛ wo mo ntu obi a store mo kɔ se obi ade na emmom no ye kyerɛ ne ye be ye se aban ne mfa ne nansi fom ye nhyehyɛ ye mbedi so e no mbetena na emmom se omu nni so dia omunkɔ omukrom Nigeria must go aha ti se obeto obi shop mu ade ye be sere we nkrofo we france internal revenue omu letimi to store na emmom demonstration yentimi fan to store yentimi nsere se e ba kwakɔ se obi ade o demonstration mi kwa mekobi okay mi demonstration me babi aha na emmom mesere mi nuanom se akoma no de aduru bia ma ne mlafom na yasem nye de se ya ma yasem wa nye de na de abufuo koya de bi a embre no besa ne ya bidi yan koye NDC fu a yesese ne ma NDC party no bo ma se ne ma pa sa aban ne hu ya o mo se ne ma aha ba yesere se demonstration de na mum Kevin katache free fa kura me hu se parliament ye demonstration wo enti mesere se o mo hwe katache free fa demonstration na o ye no se parliament okoye na mum manfo nsa antia de bia ye be sere ye nuanuma police for no so mbedi demonstration echi ni se omo ba no mo ba beje krata na ye ntwere enema a eni kwa se ye ye e wo krata na so emo omo nkan leaders ne nkan entiase ansa na omo do mo nsa hye krata na se na mum so omo kwose omo kwose ade de a ma aban no police station en proof mo because nya de say ye pepepepe ye ma ye mfa mbra enhye ye nsem enkoya ade because ye nuam bi wo Nigeria ye de be ye omo ha no saa no mo so de be ye omo okay ti ye nya ne pepepe ne mfa so mdwe mbra futuo pa no Mate Black yes also bia wo bia ba chia na wo guess me guess me me chia wo mu nyina na me fan fo no me sere wo mo na odwira no baso am say no achi na me hunu no date no September October to November summer 31st October to 31st November September ne se hyehyɛ odwira ne de emuwa ya kwantu tenten yeginam 24/7 yeginam nti de be kan ne se ye be sere nkwa ne ahoɔden ama ye wurase etu because enye easy me kura na me ka se o se tutwa odwira ba ni dwira na otwa ye no na oboaboa ne ho de betwa odwira toto ne ma na nko hye date o de betwa amaso ti dwira we no ni bre dwira ai ase ensem
ya community no na I can community aban for there community there that be ya kingdom no ha ya kingdom na Asante kingdom no ye tumi no ba for so ho tu ho acha adwuma na kane no bo si akomu ayiye no abafom ewo ho abafom ti ewo se odwira yi ye kenya ye ho se kuma puma apem beba no eye adwuma so ti ase se musum be kunye ya on se ukuma puma apem beba no ebi si babru hwe embra omo se omuko tutu abosom no man na tutu abosom no friends de okotutu bara abosom na edom di nachi akonfo 4000 na otutu o mabosom ba na 6000 ti ba bi di o mani e o babru nim so ti ase nti 4000 ni 6000 de na doso 6 na doso ti se oso otutu 4000 6000 o papa fo no na ti ba bi di o mani ko so hono wantimi anko ti se oso be kuma Asante kotokwa ukuma apema apimpim esa wachiri piao osibrekete osibantema kotie isahune enane yensauko esiobe yaboden o oyebe motumfo yebe me oyebe ma otumfo yebe me oyebe ma yenkwe koinko yae koinko subo hene oyebe ma o bobo hene sa onko manhia bi nkro ni bie ne ho amọ ne hene sa ese hwinto no mo de bo woto no amọ hene nwom ne nyede hwinto awusia de ntia meto odwom na ehfo ne ka belema no berima no ye eku anade on se o kasa oyebe ma oye berima aye kasa na twi no oye berima ayi foka kumawu o se kumawu de omom ka twi mu odu oye berima ayi mampon yi no omuke o se oye abema wo ya bema ni o berima ti o se tu ye berima na ho na mema nye na o berima ne ho na na ni Asante yi nyina berima ba ko pe ne wa ono ane papa mi trimi am do ye boni dia fidie so na bibi ya ayo timi mi dem papa ti ase se bi no ka kire yi no bantama no se utrimu ya ayo de onim sam de beche unti na o da biara o ye yesa awusia de ntia meto odwum yi se Appiah mu anche yewura Asante hene otumfo se etu abebio one na tena nkonwa na nanom aman hene ne abrempon ebetwe odwura yensem twerefo yenso ye ka ho nti yenyina Asante mantem santemam ha ne ebetwe odwura nti wo ye berima mu odi mu sipisita onsinsuo mu ansa na waham na sinsuo na ham de asinsuo bewura amiri mu na ekun na emum ye ham ansa na wasinsuo nti se etu bema yewura Asante hene ono ne natena nkonya na ebetwe odwura nti se wote dwom no a na ne nyina ye nsamrane a ye de bo hene pia yewura Nyansapo TV so ni medin dia sonaba Kofi Mensa Brampa ne ye ne black ene bedin komofa Igbo nsamsam ahodo a ema ne homne so mese Nyansapo ho obade ye adom o chena oye kire bi koso demonstration eye Asante devoted and as a volunteer security agency and as association woman na atusa no avosa omo ena mekan say we nyanto aka na emum omo ye oyekire na womo de atu niema ahodo bi so saa ma afirim enu akire ne nsem be na bebam ni nyina ye de ho ama na ebebon ye demonstration no ni meaning ye den oyekire nti ekokobo nti ye bo Nigeria fo ne kokko se de omo ye no omo anjaye a bepa mo nyina te sukoko wo bi anum emum ye jati fufu demonstration kura enche bi so be sa akoso mu wie mo de na omo wie a nyeme na me ye omo wie bi be sa akoso de ho akomfo krobo ha ene ba bi e paibo nyina no demonstration na emum le demonstration ye de be kokore bia ye de be kokore bia kwari bia omo paibo bia
ene nimdie bebre aba ye mpaebo ma ne nam soro biem nimdie bebre aba ene yete ha se yedi nkomo o ma pa bia ma awoso ye pa aha enti ye besere se aban no bibia o kan o se aban ana amumutumi krata aban ne nsesa niemam aban ne nsesa niemam tumi kro no nte so aha omo mfa niema papa nye na mwa yen because China for you munku yen mun to aba wo demonstration number 2 aha na me nkyira de bi yen tete hu kakra ye beba bi di hu nkomo ye wo da bɛn fiada se unum si ye wo fiada na se bonu nsin a wo de kwa me ai wo de kwa me uni kofi ye ba beka ho asem ayira nkrofo on se ablofo o se ebo 12 a na o mawura next day ba yen akanfo ebo 6 a ye wura next day ti ene no nsia eye memenda ti se mimi de kofia no nsia no bo a ne ye wo a wo ye kwa me cause ye wura memenda ya wo fiada to bi a ye wo no 7 pm a o free say ye fiada bia o ye kwa me ukokwa ye busa ne ye kwa me kofi hwehwe a wo nya wo kra ma yes ye de memenda na hwehwe ye ba bedi mun komo abusia me din dia so na ba kofi mensa abrampa Nyansapo TV so ni ye de nkomodie ni besa ha oba de ya adom no de yankwa kye ne a ye besa so ahia me say avosa ye kire no omo ye ne kira no de ye chi ne yemfa mo da se ne ye behia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansan odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame